Nwɔtwe. Deɛ ɛtɔ so nkron na wakɔhyia nkwanhyia yi. Nwɔtwe a wo ne wɔn deetiiɛ a wode aduro yɛɛ wɔn a, wɔn deɛ sɛbi wɔn mu ɔha nti, obiara nte ho hwee no. Obiara nhu ho hwee no. Seesei wɔn wɔ wɔ yi. Ma wɔn, seesei koraa obi wɔ hɔ a mente ne nka. Wonte wɔn nka? Mm, obi wɔ hɔ a mente ne nka, obi wɔ hɔ deɛ a. Wote? Menam a na mahyia no. Na wohyia wɔn nti sɛ ɛyɛ a na abrabɔ no ɛkɔ yie. Obi kun mpena twe no wɔn maame. Disadvantage ne advantage ɛ eh, eh, ne papa ne ne bɔne wɔ mpɛ sɛ wokyerɛ mu. So ne obi kun de tia ne papa ne ne bɔne. Ɛdeɛn na ɛma no yɛ kama? Ɛma mo a modi saa adwuma no. Ma mpakyɛw obi kun no deɛ, deɛ na ɛma no yɛ papa no yɛ asetena no. Ɔhwɛ wo yie. Ɔhwɛ wo yie. Sɛdeɛ ɔne no bɛtena. Mm. Na deɛ deɛ ɛnyɛ wɔ mu ne sɛn? Deɛ ɛnyɛ wɔ mu no deɛ. Nsuo mu no a na madan weather forecaster. Mmaa na wɔn ne nkurɔfoɔ na wɔn abɛgyina hɔ. Eyi nsuo yɛ mu no deɛ papa yi wɔ mma. Nsuo bɛka no ahyɛ ne yere hɔ. Ɔbaa bi a ɔne obi ko twe mpena bi ayɛ weather forecaster. Abɛgyina kwan mu a. Yee baabi a nsuo yɛ mu no deɛ bɛtɔ papa yi nɛ wɔ mma. Wɔ mma ne yere aka no ahyɛ dan mu. Ee mo pere o. Hɛ hɛ mo bɛwu o. Wɔn de ayɛ o. Pɔmaa. Ae. Pɔmaa. Ɔkɔdi ebi akyi. Ɛne awura ma. Ae. Yo. Enti seesei papa no abigye mo mɛfrɛ no ma yɛ neɛ. Ɛdeɛ na yɛpɛ sɛ yɛka. Ma mesɛ mesɛ sɛ mompa ne kyɛw ma ɔmmra na yɛmpa. Yaleɛ na ɛbaa yɛ a wohu. Ɛbaa ɛhyɛ aseɛ firi me tirim. Na me Ɛyɛ wo tirim sɛn? hyehye me asɛ biribi nenam me tirim. Adeɛ no nenam me tirim saa na me tirim hyehye me. Nti me tirim hyehye me saa na menhu deɛ menyɛ me ho na mepɛ sɛ meworɔworɔ me ho. Na pɛ sɛ wote wote asɛ wadwen. Mm. Na mepɛ sɛ meworɔworɔ me ho na mede si abɔnten. Bɛyɛ bosome nsia ni. Bɛyɛ bosome nsia mu ni. Na papa no ate sɛ deɛ wokɔyɛɛ no nti na saa aba na monya mmɔɔ no amaneɛ. Ɛda no girl baako na ɛbɔ ɛka kyerɛɛ no ɛna ɔse ɔmfa ho. W'adamfo. Ɔne me mu deɛ ae m'adamfo baako na. Nipa nso ne torɔ. Ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ deɛ asie ni. Ɛna ɔse ɔmfa ho bɔne deɛ n'akatua ɛne owuo. Oh ɔno nso ɔnhu mmɔbɔ ɛ. Abigye wo frɛ no ama yɛ anaa? Mɛfrɛ no na mmu nkotodwe mpa ne kyɛw. Na baabi a ɔdɔ wo bu nkotodwe baabi a wotie wobɛyɛ dɛn na wate. Sɛ wobu nkotodwe apa no kyɛw. Obi kum wo a wo no obi kum na wokɔ wia di no. Wosan akɔ akɔgye no gyigyirigyii. Mɛmɛ wɔ wiase edi nkurɔfoɔ ɛma ɛne nkurɔfoɔ nyinaa adwerega. Ɔbaa na ne ho woso kyɛkyɛkyɛkyɛ. Ah, flow flow sɛ menka nkyɛw sɛ mɛyɛ mpa kyɛw biara ma wo. Ɔma ɛma wo nti bi nhwia. Kakra. Ɔm sɛ ɛma wo nti bi nhwia paa na monyɛ. Yee, ɔfata. Wo ne no wɔ hɔ na ɔyɛ mmaa asɛm. Na ɔnyɛ mmaa asɛm, ɔyɛ deɛ na menhu. Wanyɛ wo bɔne. Wanyɛ me bɔne. Na ɔhyɛ wo kama. Kama kama. Na deɛ nti na wonyaa saa adwene saa? Sɛ wopɛ no deɛ a, sɛ w'asetena pa na ɛbɛkyerɛ. Ɔbaa ɔbaa bɛrima ne yerenom mmienu nti ne wayere anya akokoduro tete Romafoɔ akokodurufoɔ sɛ wo nso wobɛakɔtɔ so mmiɛnsa anaa? Nokorɛ na megye no afiri mmaa no nsam. Wonyaa mmaa no mmienu nyinaa, wɔne wɔn awowo no, na wo ne wo nipa no wɔmɛwale wo. Woyɛ fo. W'ani ase hoo sɛ deɛ wawo anadwo yi. Woyɛ fo. Ate? Woyɛ fo. Moka ho na nkwadaa yɛ vagabond so a ɛnenam no. Ne yɛ break obi home. Mo deɛ mo se yɛtu mo fo a mo saa mɛɛmɛ mo se mo deɛ mo ntie. Wɔn deɛ agyegye ba. Pimpini. Eti baabi korɔ na wɔde no kɔɛ no Asante region ha. Malam korɔ yɛ saa adeɛ no maa wo. Hello Ɔfata. Hello maame. Aha mepaakyɛw ababaawa yi asɛm a ɔka yi ɔse ɔne wo twe mpena kakra. Na mpratwe no mu no, wano agye ne fam so atom. Ɔfaa baabi kɔgyee bayerɛ bi dwaree so ma sɛdeɛ na ɔpɛ sɛ ɔhunu nneɛma no na ɛnkɔ saa nti ɔkɔe ma yɛ upgradii no maa no ɛma ɔkɔɔ aduro no mu promax. Nti promax no ɛde maa no sɛ ɔmfa biribi nhyɛ n'ahan mu na wobɛdi agyama na. Deɛ ɔpɛ waka ai wanya. Wo nso sɛɛ wo nso sɛɛ wonyɛ. Ɛyɛ me sɛ wo nso woaben wo ho kakra. Eti antentam. Ɔye seesei deɛ aba ne so ne sɛ ɔwɔ hɔ a ɛyɛ ne sɛ ɔnworɔ ne ho nneɛma na ɔnte nsi nwura mu. Ɛyɛ me sɛ wɔde dwaato aba nso wompɛ sɛ wobɛsɔ mu. Ɛne sɛ yɛrefrɛ wo yi kura wo kotodwem sɛ deɛ ababaawa yi ka yi anaa wɔbɔ wabɔ dam bi bipolar yi bi na ɛha no nso a woakyerɛ mu akyerɛ wada wo dɔ ma. Mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ. Na me mekɔɔ Kwame Danso, me nipa bi wɔ hɔ a mede bambɔ firi no. Wokɔɔ Kwame Danso? Mpakyɛ. Nti ɛhɔ na akɔ ɛhɔ na wokɔhuu no anaa? Oh, daabi. Mehyiaa no wɔ Kumasi area. Aha. Na me me bambɔ a mebɔ no, megye firi Kwame Danso, me nipa bi wɔ hɔ. Aha, wokɔ wo nipa bi hɔ a ɔno nso nim fam. Akwadaa ne kasa deɛ oguo n'ano ana otwa. Mepaakyɛw, wosi wokɔ wo nipa bi hɔ Kwame Danso. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɔyɛɛ biribi nso maa wo. Mpakyɛw, because edu bi no ɔate strange ɛwɔ me so. Nti me nso mekɔpɛɛ me ho bammɔ. Nti Kwame Danso na mekɔhyiaa nipa no. Ɛna ɔno nso yɛɛ ade a me nso mede bɛbɔ me ho ban. Nti sɛ ɔka biribi saa sɛ biribi nha ntena a, ɛyɛ nokorɛ. Enti seesei kwan bɛn na yɛbɛfa so a w'adaworoma maame ne ho bɛtɔ no ama yɛn? Mpakyɛw, Nyame nim nokorɛ, na me deɛ menni ne ho adwene bɔne, na mmom sɛ wagye ne mfomsoɔ atom sɛ deɛ ɔyɛeɛ no ɛnyɛ dea a, me nso mɛgye, nti mɛdi ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya n'ahotɔ. Yɛda ase pii. Enti seesei na ɛma asɛm no wobɛgyae anaa wobɛtoa so afefa girls because yɛse wo yerenom mmienu. Enti deɛ paa na ɛyɛ a na mohwehwɛ? Maame, me yerenom mmienu wɔn nyinaa mayɛ wɔn ho adeɛ apart from wɔn. Nti Mepaakyɛw, deɛ enti me a mede seesei no nneɛma bi atu me ho fo. sɛdeɛ woka sɛ sɛ wagye ne mfomsoɔ ato mu no, mfomsoɔ no deɛ wagye ato mu, na yɛbɛyɛ dɛn ahu na wadaworoma deɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ yɛn nso yɛayɛ. Mpakyɛw, sisi a no, sɛ moyɛ ready sɛ mopɛ sɛ yɛyɛ biribi a, me ara mɛfa ho ka nyinaa na yɛkɔ hɔnom na amammerɛ bi wɔ hɔnom a yɛakɔyɛ na yɛafiri ne so. Okay. Na mmom mepɛ sɛ ɔde hyɛ ne tirim sɛ ɛnyɛ barima biara na yɛyɛ no bɔne. Nti wiase mmaa a ɛwɔ hɔ nyinaa no, wɔmfa saa adeɛ wei ntu wɔn ho fo sɛ nnɛ mmarima no aba no, yɛn nso yɛn ani ate, yɛn nso yɛbɔ yɛn ho ban. Nti woyɛ w'adwene sɛ ɔde adwene bɔne Wo deɛ hyia gyina a, so ma me komm na nanso. Maame, ɛdeɛ asɛm na woka kyerɛ papa yi? Meka kyerɛ no sɛ deɛ mayɛ biara ɔmfa nkyɛ me. Frɛ no, bɔ ne din na frɛ no na kasa kyerɛ no. Ɔretie. Ɔfata. Ɔfata. Mpakyɛ wo se? Ɔfata mpakyɛ ama ɛfrɛ wo tie. Mpakyɛ wo, mente wo nka. Ɔfata. Yes. Ɛyɛ me, Ama Frakoma. Ama wo se? Ɔretie wo, ɔse ɔretie wo. Mpakyɛ deɛ mayɛ biara fa kyɛ me wai. Oh, Bɔne a Nana mayɛ Jane, biara fa kyɛ me. na mepɛ sɛ wohu wiase no sɛ wiase wɔ hɔ yi, ɛnda hɔ saa kwa. Nti fa wei tu wo ho fo. Sɛ wowɔ barima bi a wadi kan de saa adi no a, kɔsesa w'adwene na kɔfa ɔno nso ahyɛ hɔ. Na me deɛ, saa mmarima no nyinaa, mehu wɔn a, mɛkyerɛ wɔn baabi a mefaeɛ. Woahu sɛ papa yi ne kasa nka ne kasa ɛyɛ asɛ kɔmfoɔ ayi kɔmfoɔ yaw ka ne kasa ayɛ asɛ ne paa ka menim na nka mɛka sɛ ebi a ne nua no no ka ne kasa ayɛ asɛ kɔmfoɔ yaw kɔmfoɔ deɛ ɛɛ ɔkɔfa ɛyɛ wɔne obi akɔwo a ɔno sista no koraa yɛ a mom yɛn musa no sɛ wɔn kaa sɛ wɔn baakɔ ka asɛm no sɛ akosi a sɛ akosi a na yɛhwɛ deɛ ekosi ka ne ne kasa ɛyɛ asɛ kɔmfoɔ yaw papaapa yoo paapa ɛne yɛde wobɛsi awa yɛda ase. Okay.